Dwom aduokron Awurade, Onyankopɔn a wotɔ werɛ, Onyankopɔn a wotɔ werɛ hyerɛn. Sɔre, ao, wo a woyɛ asase so otemmufoɔ, tua ahantanfoɔ ka sɛdeɛ ɛfata wɔn. Ao Awurade, ɛnkɔsi da bɛn? Amumuyɛfoɔ anye wɔn ani nkɔsi da bɛn? Wɔkasa ahantan so, ahohoahoa ahyɛ abɔnefoɔ nyinaa ma. Ao Awurade, wɔdwerɛ wo nkurɔfoɔ, wɔhyɛ w'agyapadeɛ so, wɔkunkum akunafoɔ ne amamfrafoɔ, na wɔdi nwisiaa awu. Wɔka sɛ, Awurade nhunu, Yakob Nyankopɔn ayi n'ani. Monhwɛ yie, mo agyimufoɔ a mowɔ nnipa no mu, nkwaseafoɔ, da bɛn na mobɛhunu nyansa? Deɛ ɔbɔɔ aso no, ɔnte asɛm anaa? Deɛ ɔyɛ ani no, ɔnhunu adeɛ anaa? Deɛ ɔtenetene aman so, ɛntwe aso anaa? Deɛ ɔkyerɛkyerɛ nnipa no nnim nyansa anaa? Awurade nim nnipa nsusuiɛ, ɔnim sɛ ɛnkɔsi hwee. Ao Awurade, nhyira ne onipa a wotenetene ne so, onipa a wokyerɛ no wo mmara no. Woma wɔn ahome firi amanehunu nna mu, kɔsi sɛ wobɛtu amana ama amumuyɛfoɔ. Awurade rempo ne nkurɔfoɔ, na ɔnnya n'agyapadeɛ hɔ da. Atemmuo bɛgyina teneneyɛ so bio, na wɔn a wɔn akoma mu tie nyinaa bɛdi so. Hwan na ɔbɛsɔre atia amumuyɛfoɔ ama me? Hwan na ɔbɛsɔre atia ɔbɔnefoɔ ama me? Sɛ Awurade ammoa me a, anka mekɔɔ owuo kommyɛ mu ntɛm so, ɛberɛ a mekaa sɛ menan nwatiri no. Ao Awurade, wo dɔ no sɔɔ me mu. Ɛberɛ a medadwene dɔɔso no, w'awerɛ kyekyerɛ maa me kra abotɔyam. Ɔhene a porɔyɛ ahyɛ no ma no ne wɔ anyɔnkofa anaa? W'ani gye ahenni a ɛde amanehunu ba no anaa? Awudifoɔ bɔ mu tia ateneneefoɔ, na wɔn a wɔdi bem no, wɔbu wɔn kumfɔ. Nanso Awurade yɛ m'aban, na me Nyankopɔn ayɛ me botan a ne mu na menya ahintaeɛ. Wɔbɛtua wɔn nnebɔne no so ka, na wɔn amumuyɛ enti, wasɛe wɔn. Awurade yɛn Nyankopɔn bɛsɛe wɔn.